the Lord. Abusiafo na otwe asan abetu yembio yede asida ene nchia sonko na yede mamunyina. Sene de biara no the whole of this quarter no ye no hwe enwom enwoma no mu. Yesua adusua no mako enwotwe. Enne no ye pese ye no hwe ne etoso enkro no kakra kota no ba no awie ye. So hwe adusua na tifiasam na ose blessed is he who comes in the name of the Lord. And I say, Inshirane niya obawo eradi edimu. Mienche humra sisia. Sena nipa bibre bodi bibre obi e boni nyamedi ba na still right kosihwe ka kohwe ase a nipa bia odin a obo ase brekune tese onim se eno ni din a obo a beji say Ghana ye benya be Jesus Christ wa obo e ho ban free problems ye be ba say yen kai say apam a oni apam no o maya so ate se ebre mu dia akonya wo ho mayen ye betimi Omamba adeshikronkron yebesan ama munyina akwaba se nanso masande mofidie edi ato London Ghana memenda akwanjefo saba school ena feature semu empensemu na achimu no ye no ehwe adusua etoso nkron kwata munyinara se na midi kankan ye no ye hwe enwom enwoma no na achimu adusua na tifiasam no sin Inshirane nia oba o erade di mu maboafo no aye krado wo ha o mu babe boana yede adisua mu empensemu ede abremu baransa na no ma yenkutie enwom free London Ghana memenda kwanya for singing band for home rasisia. Ose,
Ose boma kwabo ose mufa nichi mufa rusi mufa ose boma kwabo ai odia sunjena odia yarisana odin kwachi na minya biara menumbio mufa nichi Monfa rusi, monfa ose boma na kwabo, ose monfa nichi, monfa rusi, monfa ose boma na kwabo, ai wonderful. Yada nuanom singing man for ase enwuma omudi adi yen adisua enanim ene na mamensa mfasa akonya yi na womo ombo yachidon ma de biara da edisa adisua edi ebrem nso minyi omo emfa enkremo TVN TV Ghana eye dwumaku a omofa onyankopon asem edi kowiase afana enyira yesa adwumadi ya TVN TV Ghana nso fa na afi omde kowiase afana enyira yesrew se wo hwe na wo emwa bia de bebo TVN TV Ghana yesrew won number de betu won phone na ni fa na frɛ obibeje so na kakra bia no won so wo de aboa na won so wo kyefa wo de boa ma onyankopon asem no atimi atrako ewiase afana nyina no no Sarah na Hope TV Ghana so eboa yampa yesa adwumaku yi nso yesa yen adisua ya omo nso mofa edekɔ wiase afana enyinara so wo bibi mo akakra bia obetimi dia boa Hope TV omo nso won number ebeda yemfoni na ni fa na frɛ obibeje wo so kakra bia no na wonso wo de aboa Hope TV if you honso na afi ye kobrekum mu TV foforo aba friend Hans TV omo nso no kwasem se omo fa ye dwumadie yi ede hweti kɔ wiase afana enyinara fa won number ewo yemfoni na ni frɛ obibeje wo so kakra bia ode beboa sa TV dwumako yi fa bo mo na bia wonso okwan a wo fa so na wonso ache onyankopon asem eno no onyankopon enhyira mo se mo agepene se mo beye no sa ene mamemfa mani emfa hwe fidua mu hasi na maboafo ma ye krado beboa na edisa adisua ya brem no mayi omo ede atwe mo media mo sonfo Bismarck Mensa enne Yehowa dom misan ewo da Frank Aje eka me ho ewo ase da Frank yemo akwaba da sese enen so waba meko manima openi Harry Ntim nso eneti emfifi no openi Harry yemo akwaba da sese enen so waba na meko etuo no a enso a yenua Samuel Ababio nso na che etuo no a no peni same yemo akwaba medamu nyina sese yetonsa ede frame no motimi aba ma yenkata yene na mema openi Frank mo empire emaye Keneja wasro ya dawase nanso bio se de oye nda no ebred do se san bio tresemu ma hon kronkron eme kasamfa yimu na fe o ma etie nso enti nwa komapamu chechren yetimi abobra se fata adwen satra wo Yesu Kristo din monti amen Great. You share a free last week edition no kwasem say was wisdom for righteous living. That was last week. Ni esia no nyansama tenene asetena no kwasem say o che say onyankopon enche your kwan befa so aka ye na
san sɛ onim sɛ emre we entra ho da emre ko nanimu ɛna inam sɛ nim adekye mu asɛm na onyankopɔn so beba bebu atensi sɛ wo trans na ye nyansani dia na ne na obɛsrɛ sɛ onyankopɔn bɛma ɛna kakra wode ama no obɛtena nyansamu na wode ni nyina ade asom no sɛ na ɛbɛyɛ a ɔkyena new de biara obɛyɛ krado sɛ wo ba no wode ne wayɛ krado sɛ wono ɛbɛkɔ osoro no kwasɛm ne sɛ adusua no ɛyɛ kama pa ye sɛ wo hwɛ yɛn na sɛ wontimi entie sɛ adusua na ko ye YouTube channel London Ghana SDS Sabbath School obehu sɛ ɛwɔ hɔ no mo obetimi akleke wo so na watie na afi wo de ne to so nkron no so de aba beto aso sɛ ne adusua no nti asɛm mu ebe CP sɛ the first time nso na wo hwɛ wo YouTube a na wa subscribe ama ye wo wie so na wo de nsa amia adoma no so na kyerɛ sɛ ye yesa video ya wo nso de biara wo nsa ebeka ene na kwasɛm sɛ ye pɛse ye hwɛ ne to so nkron no or say blessed is he who comes in the name of the Lord. Inshirane niya oba Ewurade edimo. Enkabasem no ye free Psalm 118 verse 22 and 23. Yenhwe asama ewo hɔ no mo. Obo a abantufo aponu abeye chiasebo titiriw. Ewurade na oma yeyeye eye nwanwa yen aniso. Amen. Amen. I say the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Amen. Amen. Observe adisiano enka bosem no yefa efri enyom engomano echi aye oha ne edu enkron yimu aduenu mienu ne aduenu emiensa no we ye enka bosem a akoye no ho abebudie wode dan ana se twiasebo na wayi no twetwene no lokasa se so hwe cornerstone a wo besi dan a that is the first thing mason for no or the back choko and the back choko and the normal the home be because any be lay the foundation of the whole building, you know. No kwase yinim se ne cornerstone ne mfaswa etie ewo edan esiemu ye bekura adisuan mu na afi ya hye ne adisuan edema. But first of all, ye share heading no was the blessed is who comes in the name of the Lord. Edebe neba yen adwene mu se ye kase inhyira ne nea oba Ewurade din mu. Adwene be neba otri mu. Pedasi enye Bismarck. Se ye kase inhyira ne nea oba Ewurade din mu a e kire se edin ne betima ahodo bebrebe. Enye edin ba akopesa. Na emom no nea obefa Ewurade edin mu aba no. Ono na obenya Onyankopɔn inhyira mu. Nsam inhyira. Na se ekofa edin fufuro bia mu a na te se we are out from God's side. Okay. It said ye camera bia me kase se car kohwe ase a. Nipa bia odin a obo. You see brekune tese onim se eno ni din a obo a beje no. O Kristo ni bi nso timu o se Jesus. E kire se Jesus din mu no enhyira ewom na adom die ewom. Nti se wo fa no so na oba no nkyɛn a onhyira eno. Great. Se na wo kana brajo na nanko dwane nyankopon no kɔsɛ shape no mu ana eye pinsen no. Akan imagine se na nipa bebre bodin bebre. Obi ebo ne nyame din ba na still right kosi hwe. I remember so babia na time na Yesu na wada wo hye no mu ana huntu no. Obegiri se no obi ebo ne nyankopon din no obi ebo ne nyankopon din. So osi nhyira ene nea oba onyankopon Ewurade edin mu yenhwe se mo wa adwen foforo bi ekasa topic we hu a inhyira ne nea oba ewo Yesu Kristo edin mu kakra me de be ka ho ne se ye hwe last week lesson o say ye ne nante a ebenya nyansa and I asa ba ha says o say inhyira any blessed are who come in his name. Yes. Inti yehia last week and this week there's a continuation. Okay. So yeni nyankopon nama yebenya nyansa yebenya nyansa yeni nhyira ne na bambo the bambo ena great yakra me de beka ho yo me da say great me da wase ya ne sadia yenhwe na fe yemfa yiti enu adusua enimu first of all yenhwe divine self-sacrificing
Shepherd senior yehuno wa hase no ye bi di kan ahwe bibi e wo Psalm 23 yen kan Psalm 23 kakra verse via no kasem say ye nyina yenim ho asempa ye but yen kan kakra Psalm 23 no yen hwe asema e ka kire yen e wo hono mo odofo no mama yentie onyame asem e wo nyom aduonu miensa no Awurade ne mehwefo hweri hia me omameda adidi bia eho wira wo from oja me ho nsuo a eho dwo yes ojojo me kra ode me fa akwantene so ne din nti yes se mpo minam owuo sun kabiyibon mu a minsuro boni biara efrise woni mi na ewo ho waba ne wo poma na echeche me wre yes otu me pono matamfo anim wodi enwu fo me trim na me kruwa yema busu yes ampara yei ni adoye nkwa na ebedi machiri me nkwa na nyina na matena Awurade fie da nyina amen good yanhwe sa Sam ya de biara ye kan ye wo a ene mehwefoi yanhwe how is the relationship between the Lord and his people portrayed here like ayonkofa eda onyankopon ene ne nkrofo no sa ayonkofa ne sen na sa enwum to yi eda na di so wohwe ayonkofa eda akenkan sama wo enwum aduonu miensa ene ya disuan entam no a ode etoto odwanhwefo yes ene ayonkofa eda odwanhwefo ne enwan no entam yes na ode Yesu ejina ho ma odwanhwefo epa no na ne ma no nso aye adwanhwefo na se die nim se na tete no odwanhwefo ana wona ohwenwan so etie no enye ene ya eniema konanim ma emoayen ayemre no otimi ne emoa no kotena sere so ena bebre na esanse woni emoa ne enam na wonya ayonkofa ne nti no onim emoa ne su de hia wo mu ene mpo emoa no anu dodo nyina yes enu nti se emoa ne bi ko ohaw mu a odwanhwefo no etimi hunu yes me kai se ye mofra brem ne wo picture ro a obehu se odwanhwefo no kro etimi de enwan ne bi eto ne kon ho obra enwan ne bi ewo ohaw mu enu nti Yesu Kristo eye odwanhwefo pani a onim ni nwan no na ni nwan no nso enim no sa enu nti se na disuane ka se edurubra bi a ekuo baako ni kuo baako timi ekohia ne nwan ne nyina bo afra nanso edurubra ewo se omotiti mu a esanse odwanhwefo no enim ne nwan na ne nwan no nso enim ne nti no okasa enwan ne tene nka na afei wonyina timi eba wonwura ne nchen wo bra baako kura mpo enka dia foforo no emu ene nti yede etoto ye ho so a saa na yen so ye ne yaje nkwa no etie Yesu ene odwanhwefo a yen yedi nachi na yen ni nwan no ansa na ye betimi atene na gese ye ben no enti saa okasa yente ebre bia no ye be call the other side na ye ni be ba ye ho so no na ya fra nwan bi a enye ye ekuo ni mu na ye call astray enu nti e wo se ye ti yewura ne na ye ben no nti adusua no mu ekase odwanhwefo no enim ni nwan enu nwan no so ye den enim no enu nti ye men yewura no na ye ben na ebre bia obefra yen ana se ebre bia ebetie mu afra no bia no obeti yen ne na fei yenso yenya dwankobia great akra me be ka yenu idea on se waka ni na wi na kakra bi am de ka ho ne se ye hwe image na o portray at said ye kai ne se there's always a picture of Jesus Christ kura inwan na ene bi mso won nchen ye hwe one thing as ye dwe say ye ne ye nwan say ye nwan na ye benya me ye ba Jesus Christ wa oboy ho ban free
problems here beba say yen kai say ndwan na omo ne omo kom problems bre oba wakwa so say ombenya wolves anas apataku baba attack you na nini na no you know shepherd no a guide you through the right route and the right time yedinya mechi asana ode ebefa so yo medam ase abusiafo se ne maboafo no eche no osi inshira ne oba ewurade edimu ne edikan eno no yehwe se ne David ode yene onyankopon ayonkofa no ode odwanhwefo eno ode aye abibudie se ne odwanhwefo ani kuni dwan ho na ni dwan nso enim ne no nso nim dwan ni nti de bie no mo nso mo awrechimu wani mu nti de biara omo koba bia omo nim so omo ye safe enti se ye nso saa ne ne nyankopon relationship te se ye bre ye ho ase ne de ho hye onyankopon tabana na se na onim ye na ye nso ye nim no a and then we can be assured say ye safe in whatever endeavors bia and I say obramu amani hunu bia and I say obramu kodanda bia ye fom bia no ye nim say onyankopon no ebe egie saa de no e na wode ye abibudie e wo Psalm 23 de biara ye kan ho asem no meda wase ye nto so ye na fe ye hwe Messiah mani hunufo no sen na ehon nso Psalm 22 verse 1 to 5 no nso no bibi e wo ho say elder wo ho no ma de obey krado bia no yenhwe Psalm 22 okay kenkan say menyankopon de ntina wagya me misu a misu frɛ wo ene menkwagye entem ware menyankopon metia me frɛ wo awia na wa muame yes ne anajo enso menya ohome yes na wo ye kronkron wote wahinwa so yes na wo na Israel ayeye nyina wo so na ye janom ede won ho toye yes wo de won ho to so na oje won wo na otiamu efrɛ wo na wotiamu frɛ wo na wonya nkwagye wo de won ho to so na wani enwu amen yenhwe sa Psalms yo sana e portray ya Messiah no ne wo obewu etoi obewu ade ye nkwa no mfuni be de twa e kire ye efa ho so de bia Dr. Collins can say ye de pa yenhwe adusua ye gususua na yenhwe se Yesu Kristo odini ehye anamu e wo ha amayen no say wonim ni nyankopon na oni ne kasa na se wo su frɛ no say the Psalm relate na so connected to Jesus Christ no say ya trebia ya say obi a wonim say wo konsohwe mu a na say wo kwama ne hunu mu a mfa nse wadamfo na say kwaku pa de nyame ahira ne pa na on de ma ho kire mu nyina no metwa mani kohwe na ono ne betima boa me sika fam na asenyem na bedru ho a wo hia no mu apa no na that time so ebia na okodi wo hwamo nti basa ma wo nya adwen ntanta ebi because unim sesa nipa no otumi ade nyina ye Yesu Kristo na asakenka san me kire se wasi onyankopon a otumi otumi ade nyina ye no ye kronkron wagya nom enyame e kire se waye bi pen aye buafo na ada na adru mi so yi wo he nti no Messiah no abedru kwantempon bi a ohia naja no so emuwa enso no otiamu frɛ na wonye so enti na akenkasem na asase no se meja ade enti na wagya me onim se obetima aboa no nenso ho no oni ho enti ni yemfa emra ye aside se Yesu adusua na ekro no ebetima ba se edurbre bi a condition bi wo mu a na wa for in na enka wo hia nyame imprempremu se opepa abeje wo data am no nanso wase bi atwen kakra mi hyehyɛ no mi makwa no enye no nyankopon wakwa nyankopon nim sɛ Yesu yuwa na wose na obewu agye adasama na ko betim na ahwim no afrim wo mani mu nanso no wo yi so another way but that time a wo yi no wadi so ohia ni nyankopon no na yebeka ne senka wasisi na so enso nkyerɛ sɛ nyame apaye enti saa ne ye ha mu no ebia ne Yesu frɛ nyame that time no na enye appropriate sɛ nyame be yi ya no but ye nipa no ye ntiase ye da chense ebrepa mu no ane yebeti nyankopon ase yo
kakra me de beka ho say one point lesson in my who say the closeness with Jesus Christ on God. Because of me close no anything na ultimate cancer semester say yes say uni nipa ko ne closer u timi ebusa say no papa ye close pa na say so mo ade ade na fa ma me say de obusa na awrahuo mu say minim say so ye ma me na ade na wo fa ma me na say woni ni nye closer ebe de say wo fa ma me gise me twen nti adesua ne che say say ni ye nyame eni adesua a ye de ye twen benya ho say ye very very close so the baby nya personal contact and personal interaction with God through Jesus Christ. Yo, me da say great. Me da mo say say ne mo acheche mo abusiafo o hwe Psalm 22 no 1 to 5 no. Na so walking kind Matthew chapter 27 verse 46 that Jesus Christ it was a prophetic na hono na ade a Jesus Christ e ba fa the same so share Matthew 27 verse 46 now say at about 3 o'clock Jesus cried out with a loud shout, Eli Eli lama sabachthani, which means my God, why did you abandon me? That is the same language na ewo and don't na or express was na prophetic na ade a Jesus Christo ebra na oba be famu ana say amanihuna na omo a oba be gi omo ba be subject no to na eno no mfuni ena na ohun no ho na otwahwe no kwasem say at a point in time utimi filisa say nyankopon abandon o hwe ne yedi kansia previously na Psalms ni nyomto no bi ho na say nyankopon promise na faili because o hwe amani hunu mu komu o hwe koden na mu komu o hwe obro mu komu mu hwe omani say nyankopon enti wote ase ana enti at a point in time no utimi nyasa feeling ne say jama nyankopon wa fail but the good news ne say tembia wa ni beba ho so na wo behwe wachi on say Psalms no ade ba kwa mu say anytime bia basam tuwe ya ba no omo hwe omachi no mo refer to the omo time odi omo free Egypt and fa omo ko amanimu when they started recounting the past na fe omanya reshimu say no and then nyame no da so tiase obeji that's the good news omo turning into other the mistake aye na ebe ne say bia o hwe na hu say nyankopɔ abandon then the mame ko hwe ba bia obetimi ebeboa na fe wona number bia ni kwan say over and I think say that is what nyankopɔn empese ye be de bia no opese nya reshimu woni tumi mu na ye twen no woni mrepa mu no obedeliver that is a great yanto aso na fe yenhwe nya wo ho no say forever faithful in his covenant or say onyankopon ye wo no kwafro wo napam nyina mu yenhwe eno no was Psalm 89 verse 27 no to 32 Psalm 89 verse 27 to 32 yenhwe se ne onyankopon eye no kwadifo ewo napam nyina mu Psalm 89 verse 27 to 32 amenso me de no beye mabakan asase so ahemfumu pumpuni mekra madoye mama no da na mapam etim ho amano mema nasefo atena ho da ne na hinwa se osro na se ne maja memra na wa nante matemudi mu se ogu mahyede ho fi na woni memransem eso a eno de mede aba ebeba betwe won aso wo mrato ho na mede ohaw ahodo mabetwe won aso won amumuye ho amen yehwe sa sam we nso infuni ben e twatre especially so hwe apam a onyankopon ene David enyaye na na dien na mufi se na ehon ya basem edisa Psalms ede abraye Psalm 89 27 32 no se no chere no enti erade ne ma enya pam anase oni Israel man yen so ye ka ho bi no ye wa pam sa na apam no eduru bre bi a na
yɛn nipa fam no yɛbu yɛn ne nyame deɛ no ɛso yes eduru bere bi a sɛ de na woma emfato no Israel man no etimi ɛfefa wɔn akwan so a nanso Awurade timi ɛsan twe wɔn adwen ɛba fie ɛma wɔn hu sɛ mene mo wɔ ayɔnkofa bi mene mo wɔ apam munti ɛna mebɛhunu amane sɛ Messiah ɛnenti monsan emra na apam a ɔne apam no ɔma yaso ate sɛ ebre mu de akonya wɔ hɔ ma yɛn yɛbɛtumi akɔ ne yaba yɛbɛtumi ana ebre bi ba sɛ yɛbu apam no so akonya bi a ma ɛma yɛ biem ɛne deɛ asotwe ɛna ɛda hɔ ɛma menu mienu a ɛyɛ ne mayɛ ɛtɔ so mienu awie no ɛno nti ebre mu a yɛwɔ akonya na yɛkɔ ne yɛba na yɛfom na watrɛ ne nsɛm na ɔma yɛ akonya sɛ yɛmmra no ɔhwɛ asɛnnua no so nsɔyɛ kya yɛde hyɛ no ne mogya pram no ne saa nneɛma no nyinaa na wakae apam a ɔne ne mma ɛkɔɔeɛ no na afei wasan gya biribiara mu ama naka nanso ɛnkosi daa ɛbɛba awie berɛ bi mu ɛno nti yɛwɔ akonya kɔsi berɛ bi a saa berɛ yi na ɛwɔ sɛ yɛsesa na afei yɛne Kristo apam a yɛ anaa yɔnkofa a yɛwɔ no yɛma mu yɛ den na daakye ɛso aba mfasoɔ ɛde ama yɛn yo meda sɛ opani wakyerɛ mu yie paa meda sɛ paa sɛ wayɛ no saa ɛde ama yɛ afei moma yɛntoa so no afei yɛnhwɛ another important aspect of saa na wɔtwi lesson no ɔsɛ daahene a ne tumi no nni sɛsoɔ yɛnhwɛ sɛ ne Psalm 2 verse 7 to 9 and I say with the Psalm 2 no verse 7 to 9 no ebra na yenhwe se ne o describe you say be Psalm 110 verse 1 to 3 na yenhwe se ne o kan ansem e wo hono mo enyom mienu timunso eba no se na meka no de Awurade ahye no Awurade aseme se me bane wo ene enama wo bisame na mede amanaman bɛhyɛ wɔ apagyadeɛ na mama wafa asase ano no ho adi so wode dadeɛ poma bɛbubu wɔn na wabobɔ wɔn sɛ ɔnwomfoɔ ahina amen yɛnhwɛ quickly yɛnhwɛ Psalm 110 verse 1 to 3 110 verse 1 to 3 the Lord said to my Lord sit at my right hand till I make your enemies your footstool. The Lord shall send the rod of your strength out of Zion. Rule in the midst of your enemies. Your people shall be volunteers in the day of your power. In the bounties of holiness from the womb of the morning. You have the dew of your youth. Twi no so kenkan se Awurade asɛm a ɔsɛme wiranie tena menifa kosi sɛ mede watamfo bɛyɛ wo na asentia so utumidie puma no Awurade firi Sion bɛtene di hene watamfo mfimfini wo man bɛyi wɔn yam kra aba okoda no Awurade kronkron mu wo mranteɛ asafo bama wo sɛ obosuo firi adekyeɛ eyam Awurade akantam na ɔmmu ne ho woyɛ daapem sɔfoɔ Melkisedek dibia so Awurade a ɔwɔ wo nifa soɔ no bɛbobɔ ahemfo na bufuo ɛda no obedi amanaman mu asɛm ɔbɛma afunu ahyɛ hɔ ɛma ɔbɛbobɔ tire asase a ɛtrɛ so ɔbɛnom kwan ho asutene mu nsuo enti na ɔbɛma ne tire ɛsoɔ amen yɛnhwɛ mfoni a saa nnwomtuo mienu ya yɛka Psalm 2 and afei Psalm 110 verse 1 to freeway sɛn na ɛda Yesu Kristo na hinie adi kyerɛ yɛn wɔ ha
Enwa Bismarck yɛdase adesua no yɛgususia na no toa so wɔ Yesu Kristo a Nyankopɔn adi tumi nyinaa ɛbɛhyɛ ne nsa na ni giye sɛ ebia na ene menu mienu na yɛ sofa ɛwɔ bibi mu a yɛnti aseɛ na ebia ne nyame a yɛde ho atwere ne nti na yɛkɔte bia bi mu a ɛnsɛsɛnke yɛkɔmu kura so still we need to endure but wo kame asi supepe sam ɛkyerɛ me ehu sɛ emre bi bedu sɛ de Yesu Kristo ɛsɔre yɛ no a naja no ɛde ne ɛtena ne nan nifa so besi ne ya tumi nyinaa ɛbrɛ no ho ase ɛhyɛ n'ase no saa na emre bi bedu ama wamanimu so sɛ ɔde n'ahenie no nso ɛɛba na that time no yɛne a yɛde yɛ ho ato Onyankopɔn so no mene wo ne adɔfo no mu nyinaa no that time na yɛn nso yɛ anigye no bɛyɛ de ɛbɛwie emu pɛyɛ enti no ɛnɛ na sɛ yɛ sofa ma yɛ nwene sɛ yɛbɛsɔfa saa throughout your life but mbe bi bɛba ama Yesu Kristo a wawu asɔre no ne tumi na Nyankopɔn de ahyɛ ne nsa no tumi nyinaa saa bɛbrɛ ne ho ase atia no ahyɛ n'ase ama yɛn so a yɛyɛ mmɔbɔ no ɛnɛ deɛ yɛbɛdi awurusie wɔ n'anim amen enti dem de ɛka me nua no deɛ no ho no sɛdeɛ yɛnkae bɔsɛm no de ma yɛn no ɔboa ɔbantofoɔ apoɔ no ɛbɛyɛ tuaso boɔ titiriw Yesu Kristo ɛbaeɛ no nipa ɛnhu ne mudie ɛno nti yɛyɛ no ayakayakadeɛ adesua no baabi kora na ɔka sɛ yɛyɛ ne nsa sonso no yɛtiatia no so ɛyɛ no deɛ ɛpɛ biaa na saa te biaa ɔbɛfa too no ho so no ɛntena hɔ daa ɛberɛ bi ba a ɔbɛma ne homene so ɛberɛ bi ba a ɔbɛyɛ kɛseɛ na saa berɛ no na yɛn a yɛama yɛn ho kwan amfa yɛn ho anhyɛ ne ni so ase na yɛn hu no sɛ ɔyɛ Messiah no yɛbɛtwɛre yɛse ɛno nti ɛberɛ mu deɛ yɛhu no sɛ n'afɔre a ɔbɛbɔɛ no ɛso ni mfasoɔ ma yɛn nanso ɛberɛ bi ba a yɛbɛsu na afei yɛhu sɛ yɛatoto yɛn ho ase na so ama yɛn mfasoɔ nti yɛwɔ sɛ yɛhu mfasoɔ a Yesu wuo no ɛwɔ ma yɛn ɛnɛ yi ansa na dabɔne no ababa yo medam ase pa busiafo yegusuara yɛhwɛ adusua no ɛyɛ kama ɛkɔ n'anim papapapa ohwɛ sɛ ne esi ɛkɔ na sɛ enhyira ne ne ɔba wɔ Awurade edin mu kwasɛm sɛ maboafo no aboa ama yehu sɛ ne adusua no esi ɛkɔ ma yɛn yɛtoa so na afei yɛhwɛ nea ɛwɔ hɔ no mo ɔsɛ yɛnhwɛ eternal priest in the order of Melchizedek Psalm 110 na yekan no from 4 to 7 no yenhwɛ sɛ ne ɔkan na sɛm wɔ hɔ no 110 verse 4 to 7 yenhwɛ sɛ ne ɔkan no wɔ hɔ ɛkenkan sɛ Awurade akantam na onnu ne ho woyɛ daa pem sɔfoɔ Melchizedek dibia so Awurade a ɔwɔ onifa soɔ no bɛbobɔ ahemfo na bufuo ɛda no obedi amanaman mu asɛm obema afunu ahyɛ hɔ ma obɛbobɔ tire asase a ɛtrɛ so obɛnom kwan ho nsutini mu nsuo enti na obɛma ne tire soɔ amen great nti wenim nyinaa no ɛyɛ prophecy na osun say oriented towards Yesu Kristo na obaba yɛhwɛ sɛ na saa some way etwa mfoni eche Yesu Kristo ne priesthood ana say na sofudie no down so na yɛn so awrehyimu bɛn na ɛma yɛn sɛ yɛni dasoɔ sɛ Yesu Kristo ɛne yɛn sofopani da seminwa Bismarck si ehwe adusua no ento aso no a yɛmfa ne sɛ enwura yɛmfa ne sɛ enwura adusua no ɛma ayɛ bɛte Wednesday die ne mihu sɛ wɔbɛba sɛ ɔhemfo ta tumi nyina ɛhyɛ ne nsɛm ana hanso ɔyɛ sɛ ɔsɔfo enti ɔsɔfo na adwuma ne sɛ ɔsɔfo pani a ɛka ne ho asɛm ne sɛ akenka asɛm no miɛ te ase pefe sɛ ɔsi Awurade akantam na ɔrenni no ho ɛkyerɛ sɛ nia waka sɛ ɔbɛyɛ no ɛno ana ɔbɛyɛ ebi sɛ Onyankopɔn ɛnyɛ nsɛkyi sɛ yam na waka nevi na kyina waka de foforo na ɔbɛba sɛ ɔhene no
ne nyinaa akyi no wɔsaa de yesu kristo asa agyina ne nifa so asɛ yɛnka ne sɛ ɔsɔfopanin sɛ melkisedek a ɔsaa wɔ ne gya nifa no so a wɔsaa ɛdi ma yɛn nti ɛne gye nsɛm no sɛ neɛ ɔba sɛ ɔhene aba bɛbu me ne mmienu nyinaa atɛn no wɔsaa wɔ ne gya nifa so ɛnɛ ne na me ne wo kasɛɛ no wɔsaa ɛdi ma yɛn nti yɛmfa nhyɛ yɛ tirim yɛmfa nto yɛ tirim sɛ yɛgya no ɔnyɛ tirimɔdenfoɔ na mmom at the same time yɛnsa mfa nto yɛ tirim sɛ wɔka a ɔyɔ ɛna ɔhyɛ nso a ɛba mu nti waka no ɔsɛ ntam a waka no ɔnu ne ho ɛkyerɛ sɛ ɛdeɛ ni ara a ɔwɔ n'agya nifa so ɛdi ma yɛ deɛ nanso na temu da ne duru a ɔbɛba na ɔba deɛ a data na ɔba sɛ ɔhempɔn na nna a ɔwɔ hɔ no ɔwɔ hɔ sɛ ɔsɔfoɔ a wɔdi ma yɛ nti mene mmienu nyinaa yɛwɔ akwanya sɛ wɔnya mfiri kronkron bia a wɔwɔ n'agya nifa so a wɔdi ma yɛ no nea ɛha yɛ yɛhaw yɛ bɔne ɛne nea yɛkɔ mu nyinaa no yɛmfa nkɔnkɔdaa no na ɔno nso ɛmfa nkɔdi ma wɔ n'agya n'anim ne yɛanyɛ ne saa no sɛ wɔfiri mu ɛhɔ kronkron hɔ bia ɛfidie a na ɔde duma no ɛto atwa na yɛnni akwanya biara bio nti adɔfo moma yɛnyɛ ne saa ɛda ase yo medamo ase abusuafoɔ yɛadesua no ahase na yɛde ɛbɛtwe adesua ɛtɔ so ɛnkron na yɛde abrɛ no ɔsɛ blessed is he who comes in the name of the Lord inhyirane nea ɔba awurade adimo maboafoɔ no aboa ama yɛhu sɛ nea inhyirane wa ɔba wɔ awurade din mu yɛhwɛ Psalm 23 a Psalm 23 no ɛma yɛhu sɛ ayɔnkofa kɛseɛ ɛda yɛ ne onyankopɔn ntam na saa ayɔnkofa no wɔde odwanhwɛfoɔ no de yɛ abegudeɛ sɛne odwanhwɛfoɔ ɛhwɛ ne nwan na de bia ayɔnkofa sonko ɛda odwanhwɛfoɔ ne ne nwan ntam na otia mu kura omutimi tene no saa ayɔnkofa no na da yɛn so yɛ ne onyankopɔn ntam Psalms no ɛsan ɛde yɛ kɔ prophecy mu abra no ɔtwa adwo na ɛgyina hɔ ama Yesu Kristo a na yɛ a ɔba bi wu agye yɛn no ɔkwan yɛ saa de no bɛfa so na ɛduru mpɛmpɛnsuo bi na ɛyɛ te sɛ onyankopɔn atwa no atwene na wɔtia mu kaa sɛ onyankopɔn magya adɛnti na wapa wo me ɛtɔ da bi a yɛn so yɛabrabɔ mu yɛtumi ɛkɔ saa tumi duru mpɛmpɛnsuo bi wɔ abrabɔ na wobisa nyankopɔn sɛ na nyankopɔn a masom wo saa yi adɛn na ne deɛ ayɛ sɛ wafiri makyi ba no kwasɛm sɛ sɛ gyaa yɛ ho de to no so a awieɛ no yɛyɛ nkonim edifoɔ sara na yɛtoa so ɛma yɛhu sɛ onyankopɔn napam anaasɛ napam a wɔne ne gya anaasɛ wɔne yɛ gya no mo tete no ahyehyɛ no ɔmfiri nyankopɔn is always faithful de bia no ɔyɛ nɔkɔrefoɔ ɛma ɔdi nɔkorɛ ma napam kyerɛ sɛ onyankopɔn nyɛ obi a wɔne ne yɛ apam a agreement eduru baabi a na ɔsɛ me na mekaeɛ na me amagya dabi onyankopɔn apam no etim hɔ daa nti apam a na David nya ma yɛ kora no wahyehyɛ ato wɔ nyinaa no despite say Israelfoɔ no ekoyɛ bɔne kɔ ne number bi ɔmo pɛ nyinaa no nyankopɔn was faithful to the covenant kɔpem sɛ David ebedi ahinie no but yɛsua adesua na me yɛhu sɛ kɔkɔbɔ bi wɔ ase covenant no ɛwɔ na wieyɛ ɛnɛ yɛwɔ akwanya bi ase ɛbɛklemu the promises of the covenant ɛda ne second time no bɛba na probation na ende there won't be time for us say yebesa be klemu ebibia ebio na afensi yebe hu say onyankopon anasi Yesu Kristo na hinie na odi no enisaso sansa wo de hwe Melkisedek wode kofa Melkisedek na wo hwe Yesu Kristo sene onyankopon ama na so ene sene ne tumi sitie na wontimi mfa na hinie ene ne sofudie ne emfa ntoto asase Yesu sofudie bia na nije samba kwa wa se ne se saa Yesu Kristo ya wo ye priest anase Yesufu peni no ono a na wo kosoro a wo sate agya ne nsa nifa so a odi ma meni umie no enti na akoye se ye yetimu a se yetimu ye de pa se ne adesua no asiko ena na fe na wie ye kura mpo no omuma ye hu se Yesu Kristo na so de fidie no sonko na ye de ye ho to no so a ondi ye hwambo ye betimi anya edan kwa a ye hwehwe ama yankra no onyankopɔn enhyira mo se enenso mudi mo fidie di ato ase a ye ne mo ayesa adesua da se ne ye de adesua etosu edu na ye de bebrɛ wo sa adesua no nso no kwasam se adesua no ya kona wie ye nti aduane nso udi na ya kona wie ye na eno na de pa was a lesson of the past ye besua adesua
sonko paa wɔ next week adesua no onyankopɔn enhyia wo na descendants for fidie to ase ne no wonye sa adesua yi katuani e na ahobrase mema opani hari enhyira adesua so emaye radio da wase so amaya akwanya sei yembiti wasem na yentimi emfanye mboya brabo emfentimi nya adwuma na mpo yentimi emfa enhweti wiase da wase ene nyansa odi ama mpanyufo mu di adwuma di echi esro so bekoso no ma hu nyansa ene bible di ama yini na yetimi akoso aye adwuma odi ahye nsa when you saw the right amen. Amen.